we the pre sa pre ana we mse obrefo ade yemfa ncheche sense no mo de cheche dada ana mo de achecha se mo achawi ha de nyame pɛ no se nyame a adwipi woni pa dwene mu de na nyame agina tuo ene begina obi anye din ato ne wabrabo wadwuma wo ye unsu akoko ye akosu akoko ye adwuma mfaso wo mpa ne kokoton koko na wo ye nade no ma na wo sane nyina na ase no da na wo topo na wo sansu gum koko anko tron ka se oman mu be ye din biom body aben hyase ntententem ko pepa atu na pe brogu bi na sanwea abo anwea bi na de agum pe bi de one bag na pe nkanta fa to so na ko bantama ene body na bubu ya half no ma mu yi 1 million wa benya bi kokko no twa mienu ba ko efa yesen 5 cedis efa so yesen 5 cedis enu anyu okeka bomu a na wonam 3 million enkotra nka se dwuma ni ho igba Ghana for ya kwadwiro sadi achie beduru kwasi adai emai beti polish amma bagi on bagi so da bi ese ombenkum di kuma se trotra sa na modum enna mo astown enna masafo ebo 5:30 na o se ma obi amfere wa wo boka what you say wa boka totally obefia no de obesu akira ban me pa acha wo se de ye dan nyame obi a na nyame na aso fi dan nyame kwa koda ne abai de a ene ye kope ba bi ha wo dan koda ban ko ha wo dan awurade nkae amen awurade nkae amen ade bi a ye bia e wa setrem no e wo wieye ene masam se awieye ne asem awieye ne asem na mom me di gidi a wo a wo de ba ha no e ka se bia kire wansa no mawieye na awieye ne asem ye ne amba ha se no ye wo gidi o pa ye ne ha ne te ha nyame ne ye kasa si so ba na se wuni gidi a wo de be ka odifo na na se mpanifo ha no ho de a masa ene am srewada ya kwanchi pegidie na nsa no aba ha aha nya me kotra ma hwe ebi wodi wugidie no ba ne ye de agidie no ye de tia se no ka wo de ye ho a e de ne nyame ntimi nye utimi di ade nyina ye aha Abraham anu mo di adu kono ne oha one ne yere no mo anwo ba omo ba ne ye gidie ntra ampa 11 verse 6 Hebrew for etidu baako imu a yensia no koso e de watwere ne se ana no me ne owura bi kohia e na odifo ni nya se owura no nyame be hira no ento onye ne ho emo mpaye timi ni kohia ngusa no se wo yadwuma ba e no se wo ma ba ya ba no se nya hwe wa ba ya ba obi a ba ya ba odidi na ba ye ho ana me boa nyame ne kama koma na mbom mpaye ma no waba ya ba na uni adwuma obede na benya sika ndia yeyie zima ba ya ba na se mu de musam yenu na ebedi dia na mu hwe ye na muso yanyam ho asamo anka amen shia nyina ye universal people ebi ya igbefo ebi ya mfantefo ana asantefo ana sirimfo ye kan nyina bomu a fo no ana kire wodo fo no twato no ana kire wodo na so wi ase na asofo ne nipa bi pese o mo kye o man nim mom ye nka mom na ye be yi adwuma wo ye na hwe ne yi bo homoden se de wo ye bia be ye ne yi na ba na bo nyankopon pai a de wo hwehwe no na wurade no topo no ma wo amen Israelfo sun se kom de wo mo na omo di mana o se mana hunu we se ya ehin kwa na be nya na mo awie
ye ka misiri ba bia na ye tie na ye wi monko kwala ni wiri ni ye wi bi kwa Yakobon se Mose nyabotre o kire ka kire on se o mu hia no mo nam odi enti ade a chi ya no mo ko esre so no na enam bi afiri o te se bibi ye sisi ho a chese ukona ukoye ne se de o se o ye no a wo mo wi ya mo bi nwan sisi ti he na firi him na tofom ubedi die nyame da nyankopon enkoda ya bai Baby. Me so ti da nyame na anya yie na koda ya bai a o ho na be kire wo. Amen. Amen. Bible so de Hebrew 40 du ba ku imo yensia. Na gidie nimu a. Na se gidie nimu a obi ntumi nso ani. Wontumi nso ani. Ko na ese de oba wo Nyankopon chen no se. Na se de oba konfo no che ho se. Ese de oba wo Nyankopon chen no se. Ese de okọ breku ne ho se. Ese de oba wo Nyankopon chen no se. Ese de okọ nto anya ma ho se. Ese de oba wo Nyankopon chen no se. Anto akora wo kwa wogidi. Na se kwa de so to ma kronfo akọ wiwi aho ne ma. Enso obi kọ ho a wogidi. Na wonyame abo soro ne asase no se esen se. Wo se ese de oba wo Nyankopon chen no se. Ogidi se owo ho. Na oye wona ohwehwe na kiri kwan no ketuafo. Na obi ahwe na kiri kwa wi obetua wo kasa de wodwumate. Amen. Amen. Bese na odifo asem wo ken nam se kankrofo ipa bi hunu bae a ana oka kire nse abana mokoto no Unya mahama benwini a masa nke bedi watem ana meboa amba kedo beko radio so wo boa wo yan disi ni yesa na kebeka wa shen control na ye gidi aye wo no ye nkyere ye ho saa o debi wo ye nkyere ye ho saa kaba umi abae no so masa adwuma na wo ye no ko no obedi fo ana wo obedi nkunim a ahwe ya kon onsi wa so dem bi amba yesu di nyame pe no ene wo ye amen amen ala mu ye nyame ntum de ope no waye obi antwe na koma nto ne yam na mu ani mmiri wadwuma ne nye gidie ansa na da ha obesore se mekọ makọbọ mpaye no fa wu gidie no ha no yete a ye wo gidie o pa wo baifu ahwe kwa ntimi nye hu kwe kwa ade baye na baye de baye de o te se wo cheman akwa bi o se baifu da ko wansu fidie ko na 3 million wansu fidie kura no enye 3 million ese dade ne ha no na so ha do besumu a ebeyi wa ko so ye gidie ne ye de tia no ye ni ahan amen amen Bible so de na gidie ni mo bi ntumi nso ani ese de oba wo Nyankopon chen no se o gidi se owo na oye wona wo hwehwe na kiri kwan no ketuafo nti awurade ntwa obi akasa de na adwumate ye amen awurade Yesu yesra obetua akasa de gidie tie amen afi John 1:44 masam da bia me kan se e apapo tele ni opam de ade ya official no apam kabana hyew otwa ne nsa nko nti otwa sa wo nti ase owia no se se no opam kaba bema so owia bo nsa fe no se transa na opam sa na masam ka bia mpasa me ye no me do frigidie num na mse me ko awieye ni asem awieye ko Yohani asempati ba ku imoduanan nanso na Philip efri Bethsaida na owura we no ofri Bethsaida Andrea ne Petro krum na Philip hu Nathaniel ana wo se no se ana o ka kire ne se de Mose ewo emmara no mu ane adifo no kire ne ho asem no de Mose ewo mmara no mu ane adifo no kire no ho asem eto ho no ye hu no Yesu Joseph ba ofri Nazareth amen woni no wo hu no pen ana ate no ho asem keke Bible say the oje Yesu Kristo die no o kwase Kristo Yesu amawia obawia for purpose aba Yesu obede na wiase na enipa meto collection ma no na Judas mewie wia dabi obotae na fe omre wiase na nipa ntuni na chikeke oba se yeni ayeye te boni mu no yemfiri boni mu ne medi na chi ti unya beduru se mechi aso da mu di a
nya Roman Asem and then nya Methodist Asem de mum Kristo ni wa hono wujitum se woni no hey ane bompaye die Mose ni adifo no kan ho asem no ye huno Yesu Joseph ba ofri Nazareth no yes Joseph ba o se we Joseph ba ampa sabre na Mary ne be wari Joseph the bra Joseph who say Mary nyem no Bible say bonitirim say obonitirim so be gya no kokoam bi say o respect oba no ampa obu no okure wo ginidi ohunu no ye oba bu sa what you say wo koye ne ho ade awa no wonyem de a asem oba amen ana obofo be ka tell say Mary akora no maame na wonyem no de wonyem no eye ho nkronkron nyano etime nyano Joseph hume yo de enti chese ye wo no obe hwan ba Joseph no ba ti na o kana sa no na nam se oye honhom nti ebra abofo nso ko hye Mary nkom no o se minim be ma bia no me de ba wo o se anu nti onkoku ba bebutu so na de no a wo be wo no ye be frɛ no se onyankopɔn ba ewiase be the whole world yes Kristo nko ana be ma no oba nhia aba na oba ewiase sa we ko scientist mo a mo nte ase na se mo nte ase a ene se obroni bi ana wo mo ye nkokoyi etimi de chemicals ma akokoba atan akokoba na be ma mforo no na se otimi tukosua eno efiri hen science for no mra mo kire se nipa timi ye wei adi enua eniema frafra ema akokɔ ba etimi di aduane no na wo tunkosua ehwane no so ba ya akokɔ ba na ye de ko incubator mu so a na no so hyemu na pai na sa ba ye akokɔ na sa mo se Mary de no emfiri nyame a ekwan be so na se nipa dua we so e fa so ba mo menyi Kristo ni na mo menyi akasa na se abrofo no aye incubator bi a so pese omo egenerate nipa ba wiase angofo mo ha dwen o mo kro ya so na covid ba ye no enipa ewu ye no mo si ni wiase dɔɔso san incubator no ometimi aye akoda nso pese na nye blue a na de be blue de ope bia se de ope no bia ope be ma no ma enam se eni bibi ba wiase o aba na pot ne kokwe kura yen be ma ne be oba nhia ye wo won ba wiase kura no udidi ya na obedi bi ana meboa aba udidi ya obedi bi na obedi bi just adwen no enkreke na enipa tena sese ma ye nipa de aba wiase awurade amagimi fo be dɔso wiase agimifo be dɔso na report nkoyi eti sankofo ye nwen ye ampase nyame ma na mutumi ye omo a dipasuo be na ebe wiase and was your friend say Joseph ba asia na ma kire wo no yes Ena Nathaniel say biribi pa bi betimi afiri Nazareth da biribi papa bi antimi afiri Nazareth ho ye kurase biribi papa betimi afiri Nazareth da ba ena Philip say brana be he owura brana be he na Yesu hu Nathaniel say oba ne nkyɛn no na Yesu diga hu Nathaniel say oba ne nkyɛn ana ɔka wɔ ne ho sɛ Nathaniel ne ho sɛ hwɛ no kora Israel ni a enada eni ne munie hallelujah amen no kora Israel ni a no sia me fan sɛ osumunyame kora na onye competent wɔ niema bi ho because onye hunu Kristo no Kristo hu no sɛ Israel ni pa na da eni ne munie Nathaniel kan sɛ o se sɛ
Wase nokora Israel ni anada bia nimunie nokora Israel ni anada bia nimunie ena Natania say ne say ena Natania say ɛdeɛ na wodi hunu me owura ɛdeɛ na wodi hunu me awura de woni mu akoma mu ampa eti wafa okun chi atia na wodi hunu ohu ono obi awo awanyi ya akɔ ha adama no wo wewe so no eti Nyankopɔn hunu ohunu ne ma no metumofo obi a wote se abema ne wawo na ade akwara na sie no emma bema no ngu azada wo de nakɔ nyesa wani mguase kentema amfani amanu mfani usie wanya ne wawo yiwo ne yire wo hokora afa akwara no kɔ ne banie abusua wo hɔ a mini dwoboy na awo ampa akɔ ya dwoboy ha na ntane na konkomu a dwoboy de ne ba no maame bi wo fie hɔ obagi akwara no hallelujah amen na wote hɔ na bema no wu a afi na dese wode ne ba abusuafo kakoto wo wenu atete wo saara emo mu ngu ansa sawo de bia mpase ye nika ngu ana meboa ampa Bible so de Natania si Yesu say ɛdeɛ na wode hunu me ɛdeɛ na de hunu me ɛna Yesu bua se ne say ɛna Yesu bua se ne say Philip nya mfrɛ wo a na wo brodoma na se no ɛbra Philip enya mfrɛ wo a na wo brodoma na se ɛna me hunu wo ɛna me Yesu me hunu wo hallelujah amen hallelujah amen ye frɛ no brechi hu ade ampa anoma tachi akotanta bota no wano no wono na wunim owura ne hu pa wuyi ɛna no na owura ni frɛ no beti nkwankyɛn na wo twam owura twam ko akiri ana obusa mo ne nam sɛ na hwan ne no sɛ Yesu no na sreti nese no no sɔre fa ne ntoma wotwam o David ba hu mɔbɔ ana Yesu ti ne wa chiri ɔsɛmɔ mfrɛ no ana ɔsɛmɔ mfrɛ no bra ana wɔfrɛ ɔsi woni frɛ ni sɛ ana ɔsi ni frɛ ni sɛ ma bo ntɔyam sɔre na ɔfrɛ wo na ni frɛ ni a wɔte nkwankyɛn nya gidie nante akonya na ni fra ɛho ayare saa wode nyame aboa wani wo ho ahoɔden wɔ hɔ sa utumi mu no sɛ wode wo ho nti na wote ha akyire so de yɛ na nso so awurade bɛyɛ amen amen ɔkɔɛ no ogyina ne no sɛ ɛdeɛ na menyama wɔ sɛ awurade I want to see sɛ me huna deɛ me pɛsɛ me huna deɛ ye wo no wo huna deɛ da me sɛ me huna deɛ ha bi no mo mo ma huna obi ahia no de nan ne nsɛm ye no nyina na nan sɛ wɔtwɛn na wote wona sɛ Yesu bɛtɔ pa sɛ deɛ wotie yi ho fɛfɛ no amɔbra bi ade wa ho ɔfɛ yi egoro medamase a awiye yo Bible say there Yohane Asempa eti ba ku mu aduana nkron no ɔse Philip nya mfrɛ wo na wo broadman na se na me hunu wo ɛna Natania bu ase ne sɛ ɛna Natania ka kyerɛ nse Rabbi wo ni Nyankopɔn ba hallelujah amen any challenger no challenger ɔno hunu no ka na ko wo sɛ wo ni Nyankopɔn ba ɛya na asɔrefo bi si Yesu Kristo ɔno ani Nyankopɔn dabi nyɛ no korɛ Nyankopɔn ba Onyankopɔn mfiri soro mama mu na wɔtwe ɛma wansam ɛnkote ne bɔtɔ ano dabi nyame nyɛ saa na ko asɛ na ni mu nyam dabi anyɛ saa ɔka kyerɛ Moses obi ahuma ni mu nyam na me twam na mo bɛhye obodan nim saa na me kwa mayi mati kwa kyerɛ wo amen eti anyamsomfo ayam ka so emom so be ka sɛ Yesu Kristo no ɛyɛ ni nyame a ɛyɛ nyame a yes ɛkwan bi so no yegitum ɛwɔ sɛ megitum ɛbra Yesu ma na yɛ Nyankopɔn a yɛso na santema mu ane kɔmfo anɔkye Nyankopɔn ne yɛsom no no nyame ane yɛdi n'akyi a yɛgye ne die ɛne anɔkye obiri kɔmfo ɔkai yɛso a wo besu no purugu hɔ na fifi na wɔyɛ nsɛnkyerɛ na wonyame no asɛnka nyɛ bɔne na bra Yesu ba ne wo sɛ sɛ nyame bi asoma nso wɔ mmara ne deɛ na aka sɛ ɛnɛ kura sɛ me kura me tuwe me yɛ papa owura na sɛ ɔte hɔ na abɔ me din aka sɛ Amponsam mekyɛ ne so amasɔre yɛ Amponsam ne menyame no no kyɛ sɛ wayi wo afiri baabi akoduru baabi saa ne yɛtumi classify sɛ Yesu no ampa ɔyɛ menyame na kɔmfoɔ berebere wɔ hɔ yɛde ɔmo yɛ nyame na mmom nyame ɔbɔ soro ne asase ne deɛ
ne ba no no ibano no amen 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 eche osi gididie na oba hore awre cheche nsem bi bai e wo Luke 4:16 Luke asempa 89 imu a eye dunsia ose de na oba Nazareth baby a wo ye ne no ebra oba wiase no call Nazareth baby a ye ye no na homeda na eda e friend say homeda said ye oye da no said ye no oye da no okohia dem okọ asori fie ene wo sori gina se obekenkan ene wo sori gina se obekenkan na odi odifo Isaiah ngoma hye ne nsa ene odi odifo Isaiah ngoma kane no Bible ye da wase ne ya ne sa no na nti sa na chi o ebi odifo Isaiah ngoma ene ye kofa na se de ba eze de edi sika firi kumase konkran asojafo edi akire ne police for nya asem getwa ene Bible na de wasori fie no gese okokisi ara sore me da so no afa propro ho na ade so motuom e nyame asem odifo Isaiah ngoma wo de bre Yesu ko odi odifo Isaiah ngoma ne hye ne nsa ene wo tre ngoma no mu ehunu faako a watwere ho se ene wo tre ngoma no hunu ba bia ne atwere ho se awurade honhom wo me so awurade honhom e wo no so enti wasra me se enti waso na sra ne se me meka nsɛmpa nkyerɛ hiafo o meka nsɛmpa nkyerɛ ahiafo enye boto mu hia o enye boto mu hia ebi ade ne hia o wasetere mu no ade ne hia o o meka nsɛmpa nkyerɛ obi a bibi hia no sa yani ye ba ye menya sure say bibisa say osoro himanti no obi aba yo mansa so a menya ba ko ye wo hawo nipa wo hawo nipa ni asundua setenem na do betime mu asundua no ono oso ne say o meka sempa nkire obi e bibi ehia no enti wade ehia wo no enti na ba ha koso wasoma me se me meka wogye enkyere nomum ade na afa odomum meka wogye enkyere obi a bibi afa no domum ene ade hunu nkyere nifrafo ade ba na afa domum aye ensa na aye dwaman ana awie aye de be yade afa domum ene bone wo hoyi ene obi ene nipa do na ye nante kwaye bone o abi bone na be ye ntoma dan e wo phone so sa adwama akwa na so baba e wo phone so ha oh wo type kreke a no afra wo ba no na wo hwe no anu abo adwama na da ba bi wi a 26 ya na de ama no we nye ku kapo asem nkotu ya 2 million 1 million bia ye Amponsam o ha wi ase o pa wa me Yesu a e wo gidie mu a chacha kana ko nyina contain kiosk ho e ko choro na se oba bi frame e free tema o so oye adwuma wo sa omo chacha agent ba bi omo wo no a no o number bi wotumi e too sure na metumi akantam so o de man na metwa metumi ama ne bi adi ana na nso wonu ne ye wo ka Amponsam be di mi hia beduru sa abere nya chacha de mma ye nya chacha de mma ye aba hwe na me kura me yam hihim so me na no ko nya saase de ya masa anhwa na manfa fa de me fa manfa kro obi o me fa me fa kro bi a me do hoto ade akwache dura nso za nyeska nyina na yedie hwe awurade nkae amen Bible say dey yanku enum wasoma me se me meka adehunu enkyere nifrafo meka adehunu enkyere anifrafo masa wani tuatua nso wani afra wani tuatua ho so bonso aboye pa eniyama senti na Yesu Kristo ba nti na mka so ba ewiase we for purpose nya nikanti koso wasoma me se me meja wona a wapeche wono kwan nipa bia wo ya peche wo mo ne de meja wo mo kwan na menka urade ani so afrinhia na o meka urade ani so afrinhia je urade Yesu Kristo ba no wankyere na dwuma ho baby enko che ewiase de a ene kana boro sa wote so no ye de helicopter ekusi so ene ko wesame so wanche ye sa na dwuma no na o so be ne che no ene wo de na suafo no esi na nan samuko kase mpa nkyere wiase abode nyina so obi gi mudi a na mo bɔ na su a memema no nkwa timamie ye ka nyamso nya na botae da nkwa
nyam sum to Roman dem wo metesi dem na senya nkwa gye na ate ho na obi ko bi enti na ko bi a pa to so free ho wo ya boka dan kwantra aye dan kwa upon the ohwe nyina kire no aye dan kwa na kagidie bi ho asan kire me Mark 2 na me fa me digidie ne si o mo ne wi a e wo Yesu gidie mu afi na ma kire se ade bia nyame de ma ya sa ase so bia e wo wiye adwuma ye e wo wiye amamwo na wiye ahenie wo na wiye sika e wo na wiye wo wuo betimi atwa obi ankwa so etu se nyame bo na wo ba ensan msa wiye beba beja kwara no etete ye be na de betete na ansa na woja no bro no bi am so na akwara bi o maame ahenkai na hwa ahenkai gimi a wo gimi a betimo no mo na moje etuku makoma ho eti we ahenkai abapa akwara yi suo yi obe ya ahenkai enka ko da ho ba ko so friend odefo akra hu ya no kra ka akwam kra no okutwam na mse ndi odefo ebebam oba na wa wo no wo gya no wo ma legacy bi ato ho ko so do be firi wo bako ka se wo se na ne yete hwe awiye beba na wiye ni asem Bible said there Mark Asem pati bi no di kai obubu ani bia ya resa na ennabi achi no Yesu ko Capernaum biu o se oba se obi a bibia fa na domum yare o hawa benedie nkwanhia esane ntwato so ne niam bebre na da kro bi de ko Capernaum na enipa ni nyina te se wo fie enipa ni nyina te se Yesu Kristo aba ho na enipa pi behia ya enti wansene aboboa no hompo enipa no behia anya so da mu fie ho okotena ye ne kura na o mo nsena aboboa no ho ana o ka asempa kire wo ana o ka asem benyame asem kire wo asempa nko a se de yere bia aso da we minu se nsem amu hwi agu ha no wo aba ha wa nko heaven no ye wa wasem na me ne akwa bi tira kan bi gira kwa ho no fa me kra ho fa me na me yam hyehye me enkrofo tundre yi aba America fo di ye gina so yi pick up no bi gina kwa ho me peka akoma akuro bi gina ha na o ye me se na ma bi to ayi eto ayi won ho apple me so bi o no ofre me na me twa ma me wo ofre ho se me no ofre me o se agya wo na me hwe tundra na osiwo na me say akwa mi nyini sa o hwe ka nefe ana mkotre mu ana ma mefo metra so woni e wedi jano oba na nso nko wo bia dudu ofu mo eche me kire mu na me se sa kwa we pa ka we nko beto abofo kwa mu ho no gina o ka se mbefura abofo kwa mu ho na de me chi no ma didi awie ene Yesu Kristo kan o se ene adoye no anipa ye no nipa bonefo nti to bi chen ka mu kura na nsu obo wa na agya na nsu ohwe na grada e pai on fa ntro na kwaje ka ni firi nzem amamu yo doso ti bebre do na ojojo do obaji wusika bi enro anko am de beba maame na kira okofo bi fo su anfa anko ni nyina ma sese etirimoden no e generate wo Ghana mere mtu kwa anko ba bia yenche de babro no kam ento aso no wasi enipa bi etumi tina kan mu aye kro no se agya mini wo na so sa ehefa e no se mini mu akro e da we ba ho kasa wo kan se wie ye ni asem na so sa ene wasi kran kam tu kwa America wo na so ye den wasi o mi bampa aboni ade nyina na me ko je visa me ko ye no me ko technical school ana me ko ye na me se me ko varsity ana o busha me na me kire ade a me ko ye afa broni ne je ne passport no anko o de to na o chen so ma je visa no obrechi ya broni hwe na tukwa no say my friend come o ko no de ma no ana o sign achi ana se ma sha ada na ba girifo ho a wo ba ya bompa ya ma nyame kwahwe no nyame akotwa nkoto mpo se wo ko varsity instead of we technical
student. Broni kura no pesanka wo kura technical no. Sa ode beboa no. Wo kura wo baaye no. Ghana had a technical no report na munimu ye. Brabe ya report ma broni no kura na ninye no mfa bibi nka ho. Na ka wo na ni age wo ho. Wo kwaya so university. Adam dan go school kai no na say the one kwa. Girifo de nyame beka se yenye. Nti mu amu ko twa nkontompo sare ya mo hwe yi. Obi won mo Nyankopon aboa no, nyame aboa no. Ade bisa no kura si ni passport no mu a, the girlfriend kwa koja na kwa wo Kotoko International Airport. O girl. Na wo yira wo di aware bone yakuna ne kon ka che bukiti aba. Na wo gya ne fie enkwara dodo nti. Na the girlfriend ekoja akwa mo akwa burochire. Na basa, wo beko. Oko. What do I be your passport in my bro? Yeah, no, my friend. You are a woman. I said, no, I'm a man. Bro, didn't say, oh, you are bad. Oh, now what challenges are, oh, you're Bema. Obana didn't go into that. Why, Joe Shebre? I don't feel born in chain. Amen. Today, Yamiba Castle, Quack, Nekoyon, Pepe. And for we want some flash or them, Debbie. I am found some out. A bit of bastard fear, Benyamania. Robo, we are not a more iPhone. We are. Oh, yes, some ran out here, and I would be an iPhone. Say I want 16 and 15 and 12. Or calculate 16 Pro. I know. Oh, no, I must not call. Hey, what fun, no man. I would have been kind. Barbara said. Na enipa pi be hia ya enti ne won sena boboa no hompo onsena boboa no ho ana Yesu ka asempa kire wo ana Yesu ka asempa kire wo na wode obi a wo yare mubua enipa nan so no ebre Yesu obi a no wo yare emubuo suroku ache no wode wabubu pasa ne nipa nan ene so no mo de no ba ko na enkrofoko ni nti na obi agina ho ehwe Yesu nsa nkere ne na ontumi me Yesu abafa nyina agu ho na nkrofoko ni nti na wontimi me Yesu no ontimi me Yesu okopa edan ya na Yesu wo mu no so ehwa na mo kofura carpenter ni e na djuma mo se wura ya pese wo djuma ma no fa atwede na mo de si so na anu opa da no so Yesu dete edwom no ho o ya kokoro o me se mo apa dan no so hell what a faith determination yes one we anta so amasa aboa perseverance yes determination na de ba na ejidie bata ho na nsa beka na ya kai say we bata ho tun chance no anu otu mu tokro na ode keta obubu ani da so no afa mu jeja no kakra tu anu mo so de ahoma so ha nipa fo no enu mo gina so mo de ahoma asiso mu a Yesu te ho no mu a ode betu mfimfi ya tem na Yesu hu wo gidie no enu wo si obubu ani ne se enu wo si obubu ani se oba ode uboni afriu boni a wo ye ma obubu ye no ode ya chew ode afriu sorry amen ma Yesu hu no gidie sa na wo gidie tie ana matara makwe wo ya mba mo boduku kama ensu tene baako enfiri nkyene enfiri de nkofiri de anwu no debi eduru da wo ko asore no a enwini ya ne guhe na ade ko wura ho no ye ya na enwini guhe ena be baako tene no ko de ni nwi be wura masum na metia no rough na de na abai me na no me kotwa duane a oba na ye jollof aja kwankwa du bia se du ya se me di de o sisem kakra na watu to ketre maso de me ko ye wo be na nwi na esesa na se na wo sa no ya no mo ya se dabo ayi no na aba form sei na no me ko ye me de so we de me fan so em kwa no mama ade a wo ye yi aha ye kwa ho ye ne ye nyame ye bie ya dwuma ye woni mudie no wo nya sansa sa na me ka wo abi utri nwi no uchi utira sese ya ebegu aduane ni egu aduane wonsa na ade kaja na kosei osa de abeti aduane utri nwi no so tete se nyame ya mfa fie de beti kote me jola ofu ya mbetoi nese me kodi ne kosama maharawa ho a meba wa enti mame so wanya sa de wo ya oduane me meto biem da
na de ameke wa amfa so free na ko hunu obi anan de bishie opa so obo life wa obo achechire na so an se ponko so ne ma no go so mo bro wo wie ya opa life ba wo dware wi anu ahane wa hagya no ni mo asane na ko mpana twen no ano no tiawa Ghana for the na aba mumu adia be na aba ye mu enhranka se oba wo tin kyerɛkyerɛ no wo de oba ye no Yesu nti hweduku kama because yara ya fasa akɔ na wudade be hyira wo hunu ni gidie no o se sɔre Odo boni afiriw na atwerɛfo anu watete hɔ no ebinum hyɛ ase adwendwene wɔ akoma mu sɛ adenti na wei kasa saa ɛso mo ntumi ansa na yare oka bususɛm ɛso mo ntumi ansa na yare ɔmantumi masa ye challenge ye ho wɔ Ghana ha ye sa na nyame na siesie de nsɛm gu kwa mu pa wɔ honhom mu a asɔfo ni nyina mbɛhye ase ampa na meka kyerɛ mo sese mi wɔ adeɛ bi ada menya kwa bi me ne mpanimfo bi ahyia sɛ TV so sɛ hen no metu Ghana fo mpanimfo fo ɛne ba bi kɔ so a me ya mani nye ho yɛse ahokyere o prison fu egu hɔ no yɛde Ghana sia de koto dua no bɛrɛ omudi ana meboa aba ansa na school ya yɛkɔi ɔman nyinaa kɔ homa nsoso no yɛde Ghana sia na koto bɛrɛ omudi aba yɛde obi koto prison a yɛse 10 years imprisonment with hard labor. Na mo sɔde ɔmo tete gata mu. Ewurade Nyankopɔn. Panifo bi ti ya muntu ɔmo ɛba no fo. Prisoners no yenye state farms bɛɛ 5. Wo de yenye region 10 koraa no. Yenye bɛɛ sɛ 5 yenye state farms. Baabi edua burebe yie, baabi edua bankye, baabi edua bayere, ni ade na emo ni ade na ye dua no ye de bi hwe prisoners no na ye de bi hwe school for nkoda no ye tobi na ye export bi o ma na ye nyesika ye benya sa kwadwiro o se nimdie ne na nkwakire o bukum na munim na fie nyansa de masa de se mba yo ka ne kura kyerɛ mo ɛna no Joseph Fufresia efiase ba no na ye university asem dabi ohene ne so da ye na kɔ kyerɛ ndan na se no wone de ɔkyerɛ no fae ɔse nana ɛkɔm beba mfie nso aduane beba mfie nso ɛna aduane no ba mfie nso no ɛno akyi de mfie nso ɛkɔm beba na etimi nyina no nti mo bɔ mfinhyia pa aduane beba no nyina no nyansa etima na aduane no ba mfinhyia no enso na aduane na ba nyina no ye moaboa no mo fa yuo no gugu asan so na awuo no yɛmfa ngu empata so sɛ de feru bɛkyɛ na yɛnkyiriti ne yie sɛ de bɛkyɛ na enye nkuro no mu aduane na wɔmfa nsie na ayɛ aduane a wakora ma asase no ayɛ aduane a buffer stock a yɛ yakora ɛde ama asase no ɛde ama asase yɛ tisoɔ no ɛde asie mfinhyia nso kɔm a bɛba misiri ma asase so no mu nyansa we ɔsoro nyansa we nye Nyankopɔn a unya mo so na mo abosom so na mo de akodi Ghana nkonya ha afia ya bɛn 4 years ya da no mu mo ahwɛ Ghana mpanimfo wu obewu no ɔmo afiri mu no ɔmo ate so no mo da nyame na mo kɔ antichrist ho aba na mo sa ba bosom ho wobati ase wo yewu ene date yesɛ mo mfanto ho wo fo bi no ewo mu aka kyɛn sɛ wo hwɛ ne ho yi na de aba no na de hwɛ prisoners ene kɔ Ashanti region ha Kumasi yakɔhɛ ɔmo da ebi na hwɛ ha na entefere korati mewi wo ma ne yi entefere no furo no ba de no be na nka ba bia ya amango ne cashew no yakofa mfidie omo efura broche bepe dibie nyina efura broche na ebenim se ye chi juice egu konkom onim ene boy say dia watermelon ye chi egu mango ye chi egu business no ne ye de a kyere wo mo onwura mu ho
say ya mo man sen e ba sa order for ya fa bebere ana me boa bebere e tu kura ko be do so be bone ne de wakọ no mo onu se ko tomatoes e ma no a mo kọ kwan so no e wo Burkina no ena me kama kire mo no kurim Burkina president no ba soldier ni no Traore no why any tomato fat na you know the machine wa hihye pa so say de ono abaye ne tomatoes awo ne mai mu ho na ya Ghana ni across border so ko Burkina ko fantos obe bramo ama mo di ko fantos ma ha bi na Ghana for one sase we ba na den saben nam ho na popra hey ye huna mani o Bible say ye nkona Marco asampano eti mi enu yimu ayenso o se de ena atwerefo ne farisifo no gwengwene wakoma mu se adenti no nipa ikasa saa adenti no nipa ikasa saa okabususem hwan no obetimi de bone afiri hwan no betimi de bone achi adi onyankopon ko a wate o se ji se nyankopon no mu se Yesu Kristo nso ofiri nyame mu ne baae o se de be na enfom so o se mamma nipa boy makase go nipa ensore na o de ne bone acha afi ye hunu Yesu gidi a o se ekwem na ye gini die na adie bie won sem bia no be se ewie ye beba ho ewie ye mutu odwum bi se David yakun Goliath mami sisoma me kakransa o se ye monkunim ase ananya sa mo so de me monkunim se Wonsare maye monkunim se o nyameme Wonsare maye monkunim se Sabanedo David ya wakumugwariati namare Tebite bono Wonsare maye monkunim se Sabanedo mo to saram to enemy do adwun wei ene wa ye ne fefefe ena dom binti enwa em de wogidi mu no me ensa pe ya mutu ne yeye ni nyina ya na enyeme de ampa me ensa pe wa ye no fefefe enti bra Joseph di adwene ba ya o ka sa na ne enkoye se no wo se mahini enkoa yi ne nkontre ne akwam ne mpabo ahene nsafo ahene munni nyansa akoye odi adwene ba yo ni nyansa yebetime enyo nipa bi otise we yebenye nipa bi otise we awo nyankopon honhom mu ana awo nyankopon honhom wonu mu ana Pharaoh ka kire Joseph se enam se nyankopon di we nyina kire wo yi obi eni ho ye obadwenma no onyansafo otise wo bonse ma Pharaoh oyade ya pa ena Ghana obi ko di gongonsa kwa ni abona baso obi eni ho mahini mo otise wo ona bedi mi fie so obedi mi fie so na wonu mu asem so na mema nyina bedi wonu mu asem so na mema nyina bedi so na ye hoho agye ahime so na mesene wo agye sahini ye mu nko na mesene wo na Pharaoh ka kire Joseph se eye awie ye ne asem awie Genesis 27 Mose ngome di kai ti aduonu so ejemu di kai na Isaac bo akokora na nusu ye no kusu na onhuna de yie no papa wei ye frɛ na Isaac oso na oba kokora onyame ni pa Isaac frɛ mo frase ya adwuma ko bokokora na nisu aye ne de kusu onhuna de yie ye wani so da na ye den tinta bi ne nam so me gina ha ehunu me yie kusi kuku na kwada wo form why o ko school na o spectacle una di awurade nkai amen papa yi no aba kokora na ni so ayi no kusu na ke se wiye ya be no ampa awiye be be ye ko school ni ajonso de ye competition ya ti aburo no so no jonso competition hwe ye san lie se na lie no sabre ye mamnum ko kurase ye wadu ye fra ne ye taa so mankani no ye fono no ne de mankani no ya soja ne de awurawuram ye hwe ma no ese de ebene no a
afi na competition ni beba so wa be di first no man kan no de wo mu Johnson competition Johnson ti asa la on sa be de fedi bi ani baabi e mo ma me ntwa wudu ade ya wontimi ma yes I be huru na ya be gina chiri enti ya bopye na obi ashutu nanim sa obe ma no gu so see na duro no ha na de ohwe na akomaake ati Amponsam di first yes ija wom ana wonyini ni awie nti o do so no anye careful na igu mpa boaso awie ye beto o do so na wa nyere wo ho a begu mpa boaso na egu mpa boaso awie ya bel meme kura da yasem o ye o ba purumu so hwea aka bi wom na kokofo do mo agim do mo kanyo mo boa aya wieye oboa aya wieye awie na eduru ho no mo a wani nyi biem awie no duru ha wani nyi biem se na so pema sasa na gu koko duru so e ba sa o kidney no o se no ya kidney na ye ebo nipa dia ondum bia na so no so ampa eti nuro na ekomu bebrebe no dia Asem ba oto ana na asa ahụ awie ye no owura ya bakokora na won huna de biewu o kasem bi sasam ne ana ye mawere ho kamam die ana o friend ba pani eso ka kire ana o friend ba pani eso ka kire nse me ba eso o se hwe maba kokora me maba kokora na minim mi wuda aha na awere ho no maba kokora na minim mi wuda na minim eda mewuo wonim Debbie ehinta eno nti na ese oni Kristo enye gidie ho de ekuta hodie awie maba kokora minim mi wuda na minim mi wuda kanipa ni wuda ase de na ntwie de firi sire mu ebeduru mayanka se wom owano ona ka oka kire nuonom se meniama na aka nyina mo nchemfa cause bebia mo beduru ndie ya de amesa mechi mayanka ufuri esire mo beduru mayanka na ho ye na ntwie Debbie ikum na ntwie akakra na ye twam MPP awie ya ba NDC awie ya beba abusia pani awie ya ba oko ye probidi na si anan otumfuo opoku ware ne nabai ye ze o oko de otoso mienu ye friend otu ono we kran o se tutu otoso say mienu yes awie ya bi mama de odi kan no oko eti wo otoso mienu no obeko awie ya beba awie ya ni Asem awie asi ye de ba ewie ase we ze wo didi wo we safa woni ngi dompe ho aka kra mi na brebo okoro age se yam na wanum se de onum suo awira chichire ntira ke hia okora na so agya enam na yekun wo ko do kaka sinyere ebirigu Onipa wiye ni Asem no. Oda sani wiye onipa wiye de nya fa kura. Onipa wiye ni Asem no. Onipa wiye ni Asem no. Oda sani wiye nya fa kura. Amen. Eya na enipa pese o tenase a ese o pese o nyiri che. Anganya bone se o benyira che. enya bone. Je ko doctor na yese body enko na di. Start biane a start ni. O de body na yese na tekruta ma. Ye fangu fridge mfumfie na nyina awie ye beba.
say o hu chi niam bebere meboa yesi mi niwe yesi maami ye o kwa wiye Bible say dey into aso no ose me ba maba kokora na minim mi wuda enti afi fa wonioma fa wo bema ne ukuntunu ko wuram ko pe ha na mbreme na be no ma ko na duane se de mepe amen sabre eso ko wuram ba oba ochi kweka ne yama ne bi bomu a no aye empusu no de amana papa na papa te ho no wawe enti en na wo bewuo na ye ne de okoye bre no dokono kakra danche awiyeye mini papa bi obewuo koku nko ana no onom koku oh ene ye anopa ne su awi ane sio na num atoso onum koku de akọ awiyeye no ai eni panso yo me ye ne na mo se mimi nchire hwe na mum eda medi mi birthday no na ma yeti no ma to America ba akọ America me dim 4 days ma bi ton ayo emo ya no wachi akoko first na me kwa akoko no say 5 cedis akọ 5 cedis ai enam ko so atum na me say nyehwe na mato pa no birthday adwa da bia birthday aw ya me ya flam ko jo mo de ya mo say birthday e birthday e da de wo no e na ya birthday ampa and you week bia akwa ya che na me de aboso mi besia na me baby mi besia oba konso no bia hye ne niama heavy wine birthday no yeso abo ho ka abo ho ka yesi 20 million oto ana ho po unyanya sika obedu birthday ahia unti na won kai die de wo no ampa sika ni ho onsaka pe obekai ene birthday o mumra aw hia ni awato apono sa na birthday na mumra di dinko kapre ni ho awiyeye beba ade bia ho awiyeye ena me ne wo kase no so ofa so awiyeye nye pe awo wase kire mu dia be ne Yesu Kristo ento kese amen afei ahenu me dikai be ma samne ke ko no sraza no say ma pam ne nanim yenu be sisi de de ba chihye mu no 1 ma honya ha ahenu ma edikai eti baako imu a edika no osede na ohini David agba akokora ohini David abakokora ona ma ona ya to no honyo no o David yakum Goliath sawi ya ho o de bia ne koma ne nuanom e wo sere so okọ na Goliath gina bepo bi so Jesus afoatem si afoate se mo musara mo mu nyame nyame be na mo no munyi ba akomra na me ne no fe sa ba na ni nua mpanifo nyina so akadem so okofo so no akafie akono kra won ko bi akadem suma wo mo ya na enipa ho sire na no ya beto abai me ko gina me ko krache me ko yako sahuyoso ni asi ye nkasa na entoko obonsam ahyehye no tuntwa to ya ko bia me ka se me ka kire mo se ya na ye sin nipa bewu abato eyi e be kon mo se omoboa obi enwu gise nipa boa di nipa boa nipa kan se de wo ti wo ya wo mpa ho asem yi wunwu da nya ne atiti yen ebi nwu dom kra ba fode e ne yeti ase no awurade nhira pa nipa boa ne bewu ombo sunsu ewu bebrebe sa ewu aka ho benyame na ho ntawo a wo so de ye nkro no obi amatra mo no ma wi a Christopher do ya na ka sem se wi fo kro mo do mo nya asasam ne kan kwase ado we ye do nye do pa so no ma peace nti e ke se wo chese wo do we yo do nye do pa e street la e wo do odo eti nipa kan bi enwu ampa nipa kan bi enwu
Mwan bebre uko. Yeda so te ase. Awurade nhira ye nyina. Amen. David yabakura na wadi na pi. Ode nchiwe akoma nuanu makoye no. Na akwuru Goliath se wogira ho na wosita atai. No twa Israel fo mpoa di o matem. Na David bisa se na ho ani. Ni nuanu se hey. Owura we. Ye kura akofo kura ntimi nkonanim. Na wo da bren ntokwa no ntokwa de nti na aba wo de wani ade bone na wo de tifie no ti na aba ha se wo ho ko no tu wo se ade na wo ha be sa aha me ba enya asem bi ntira asem bi ntira asem bi ntira ma aba ha ohene se wo ku yo ade no be yo wo so be ma wo de baba be mu aware nya wade na na hia no na David pese wo gina nyame na me ye biribi. Amen. Amen. I don't say, and yet, you don't call him. You call him, no, here was in the soul, and to call you go kumi. Now, I'll call out Momon, say, oh, what a career question. What you that? Also, what brane? No, they are channel, no, than sick kind of bonataso. David to the nine and the mood was an anna. Women found going. Me so hear that. Bakasa wa kama me kan me ni agye ne se o se nana akwa no mekuno o se dabi wo ye kofufu mo fra se no se me ya abofra me so mekuno me hwe papa yai ne se pataku aba chi abo ne bia me gidi firi num na pataku kura hwe ne ho yie no sori tiame a me bono ekuno o sisire na makum sisire kum pataku edi ebio why ni ma akwa wonye omu baako o se ko ene nyame nko ena David esi na wokọ no a koduru bohwan bi mu ena ofa no poma ena oyi mosia enum nya mosia enum no ode kokko ode onum se tiri so ofa mosia ode gu no botom wa mfa se o mo ekun tokwa ni ade pesi ya ne o mo lodu be se 50 ne gum ana meboa ampa we do for 5 pe o fa ne ntomo ne nsem fa ne ntobo tire wine sa o twipri Goliath and your friend o twipri kakra Goliath hu no say Israel for pa mo ni mo guase mo po bi ne mo be ko akora we me ye kraman brad me kraman na o dia poma ba me nche bra me ku na me twitwa na mfa me ewie mu no mani na David ka kire ne say o de nkranta ne pia ne e ba me na nche me de awurade din na e ba wo so me de awurade din e na e ba wo so hallelujah amen ha me ni ma be say na edu ya na be chiche me were eti me nkontokwa me gye oni na no nkontokwa dabi e ho hia di matem se de yen be fa ho adi because we say bumper ni phone mo me betumi ampa wo ye ntu da na wa ka che se meeting akara ka nso maka se wo fu adoa ma fu adoa na wo fu adoa na me kan ye no ye betumi na ono wan ka se meti so wan kan sa che me nkontokwa me hwe na ni bere ba mu a ma ko da mpa abobia onyame wo kono ye wo kon ana me boa ampa no on suma Gabriel de omo de oba no akaw kora abete kora no aka obedi wo frɛ no obedi ana wan kodi di Abraham fie okodidi ana wura fi ampa na bɔfo no eba Hana nkyɛn no sa bɔfo no wanidi ya obɔfo bi wo mu si asase so da omo nim nipa omo de dia tem nyamba so mo atemu tibro ko hyɛ nkom wiye ye no ya o ka so bɔfo de ama no and also what for the be abo na it won't so more yet and be an answer to say or did you go son of 5 genum when in the peduane Gabriel no dear massa babidi when the boom puni book a crab in our friend bianea obedi on but on such lady on the in the pub by a pet sir that's what we more day rough in Sakawa on found chow bra David Asem bonhwano ana wo yi David kura ka kasa bi
o ka kire Goliath say ene dey awurade de wo be hye me nsa na mekum na metwa wuti afiri so gidie no the Philistine fodom funu ebe ma wiem no ma ne asaso muadoma nyina ani asaso muadoma nyina di me David no aka asase na kire wo hunu se onyankopon bi wo Israel amen akrisofo ya mo ye hye nyamedie ni mo nyam na mo nya ntare bone hye ubeshia obi pa ne nan ane ne sire ti sakoko ni a wonyine yesere atua bom mu ten no di twakuma se bontin ya wo ye Kristo ndi kwasi ada wo kwasore mo se Kristo ni monyam oba de okata ho sie wo ne mo bebere ho awurade fu ye bone nchen amen ana mo ayama se mo ho akono kura afiri memani do you know what Facebook and obi abegina me pekuna ware I need boyfriend me pe bema me obo ne mbetena me promise se me hwe waje agu woni bisa be ko shi amasa wa feli wo pe bibi abra wurade nchen awade nyame na hyehye wo pe de papa pa abra wurade nchen wona de ma enye bia ba ase ne Facebook ne se na no me ka che se akwara ga bi oba ye nchen na bibisa ne se din sem ba se me ne nkasa na bibisa so awade wo se da bi na se na ada wo ye da yi no so na ge no ne ho fe na ne tie ya de so be se ni ani wo tia e ka se nipa so tia na otia ana o se guy bi na me ne no kasa wo US na ona wa ye na adwen se o burunya o bana obeye me ho ade na se sa eji se wo gina wo twa picture nyina kwa kire de se wo no obe ware wo no wo se da na adan na se eyi maame ye de oba asem ho ne aka kire wo ye nim de ye ka na wo kuna sifon wo airport na se kura de UK no na bro be si kumase ana me boa aba na oba obe ware no ebe hia no na mframa nam na pampam wedi a me yiri akwada ni anase wo no a hwehwe de nyame de be ma wo no entia na ema na mo pa ekuna mba wurade nche na me say don't make your choice before to nyame obi wonu ma na me pe be ma tenten gram ne bumu onwi na tenten gram nyina ya wade ya wie na aka nkwatia no China for adu an nti na kwada ha ye wo no a eno mo nyine nkoso do biem ya ka fom na aka nkwatia no na no kwada obese opere kura no wo tia na pampa mu asa apa na twa bo no o de betu na hwa wo that's what make you choice wanya mawurade a wanya ya mawurade a we be man so be bia be shia no charge me man number bia no eni ni nyai for the pressure to so na man so mo nyai e be yo hawo mo da che e da be ya yefura wiye no e me ma tan ni nyina no e da no so post wa sore wo da ha be te krrr wo she jara be te krrr e da wuku be pick number no mienu no wa wade ase ya no wa wade agu number de o ja dey esa na yesi mutirimu ya mo de mama wo ye cute o wo fi he wo mama de say wo ho fo na waje wo si wo hema okọ opo ho kwai obi shi ya wo no mama wo ho fe pa meta hwe obro no nsu pa na asisai na o number no na ade ama no ade wo nko a wo ye hwan wo ye sibi wo ye selection wo be ya wo nya de opeda no wa de akachire wo twam. And then you born at 34, 35. 40 no come money post. Ya can make a certain thing. Money post in your pay. Not only a certain thing. One banner ever I don't know. I could have formed born in Chamo. Amen. Kind of from Korea, a Branco. I am from Medica, Tibacco. Modicano. Was now he David Abaco cry what didn't the pea? What didn't the pea? What in Tomaca so? Ya de kofo bomo kata David so enso ne ho nyese kai awati aguru so biribiribiri enyo ne kum Goliath ono a
Awieɛ bɛba. Awieɛ bɛba. Odura awieɛ. Awieɛ ni asɛm o. Adwuma wo yɛ awieɛ. Doko di abrɛ sɛ fa yɛ adwuma wa bie store na ma wo no. Ɛnɛ de nyame adom kɔ mo mu fɛ na ɛkɔ awieɛ no. Ɛbɛyɛ den. Bible sɛ deɛ. Enti ne nko ana ka kyerɛ ne sɛ. Ɛna ne nko no baako. Ɛkɔ ka kyerɛ ne henkwa no bi sɛ. Ma wɔnkɔ hwɛ ababaawa bi a ɔyɛ ɔbaabunu bi mbrɛ mi wura wo hene. Na nate aseɛ no na mma deɛ ɔmfa ɔn deɛ na wonim sɛ otimi ma paa. Eti onye bibia sɛ bi a wɔn na de no kɛkɛ nkɔpɔ ɔbaa bi fa mbrɛ no. Na wɔn gyina ɔhene anim. Ahenkwa no baako nso asɛm ɔka ayɛ no. Wɔn nipa nyinaa hu sɛ de ositeɛ. Wate? Nipa nyinaa mo ne kyɛ hu sɛ de ositeɛ. Eti wo ne ɔbaa kɔ na mo ne yɛ hehe. Sɛ maba. Bible sɛ deɛ. Enti mo nkɔ hwɛ ababaawa bi a ɔyɛ ɔbaabunu bi mbrɛ mi wura wo hene. Na wɔn gyina ɔhene anim. Na wɔn gyina ɔhene anim. Na ɔnyɛ ne hwɛfoɔ. Na wɔnyɛ ne hwɛfoɔ. Na ɔna wo kukum. Na ɔnkɔda ne kukum. Na mi wura wo hene nya ahoɔhyeɛ. Ebisɛ yɛ kae sɛ bra na akɔyɛ ɔkɔ akɔyɛ ne yiri. Uria yiri. Wo dware kɛkɛ na David hu na ne yakɔfrɛ no ne nada. Nti bia bibi sa ho nti mum yɛ kɔhwɛ ɔba amra. Kɔ ɛna ɔkɔ hwɛ ababaawa hoɔfɛfoɔ bi. Ɔbabaawa hoɔfɛfoɔ bi. Ɛwɔ Israel ahyeɛ nyinaa mu. Israel ahyeɛ nyinaa mu. Na okohunu sunamni Abisag. Ɛna ɔde ne brɛ ɔhene. Na ababaawa no ho fɛ paa. Ababaawa no ho fɛ paa. Na ɔyɛ ɔhene hwɛfoɔ ɛsom no. Okay bi anka na Togo a ɛsɛ nkɔhwɛ Ghana ni ababaawa ne ho fɛ. Na ɔyɛ babum. Sa. Asɔre bɛ mu ne nkɛbɛ kɔ yi. Da bia yɛti abonsam so yɛti abonsam so yehuri akɔsoro ɔsoro ɔsoro mɛti abonsam so ɛso wɔhwehwai oyiwa de wɔhwehwai yɛde ne kɔ nana ne mu a ɛnyɛ yie wɔnyɛ babun oyiye gu bɛ miɛnsa ɛda akɔ adeɛ fresh wa akɔ akɔda asɔ da mu ɔkɔda ase nyanyame na yadeɛ bi ɛbɔ meɛ efu yadeɛ bi ɛkye me nye Yesu awurade ayie bi ama me ɛso yi gu yɛ nansa hongoy awurade nkae amen awurade nkae amen ɛnyɛ wo o wiase ni mu asetre ni mu abɛbɛrɛ sɛ awieɛ yɛyi a ɛnyɛ yie agya wu agya yɛn ɛnante ase ohia buburu akye yɛn mankɔwɛ a bɛyɛ dɛn by mistake. I would answer born in China. Amen. Into us one. Na ababaawa no ho fɛ paa. Na ɔyɛ ɔhene hwɛfoɔ ɛsom no. Na ɛso ɔhene ɛhu no ababaawa no. Ɔhene ɛhu no. Ɔkɔda ne mpa na afɔ ababaawa wɔ bere nana. Ɛde ne nsa ɛto no so. Emiemia no ɛsoso ho. Hwia kai. Sasrasa. Enipa ewu ɔsɛ hwɛ ne se. Ejana wu. Light off. Ejanim. Light off. Yadi abonana. Kaskala. Eso ne kum Goliath. Awieɛ ye ne asɛm. Awieɛ. O mo ba brem na ho fɛ paa o. Aba o gina. Ti hu mo ba nso mo na woni so tre saa no a. Aya na usuma wo mo. O kai ni se bi yigu ye paa ko yigu ya na akora no be ma twia so. Na ne tiri nwia ba. Na wuntimi ngo ye no a o kai na wo yera ho. Awura ho. Awurade mfa bɔne nkyɛn. Amen. Na odi tumo ba no fo. Amen. Na Hagiba Adonia ema ne ho so ka sɛ. Me na medi hene. Ɛyɛ. De me pa no. Na nhunu ababaawa ne ho fa. Afu na kana nan so ni. What they say? Yɛmfa nya no kora wo yo. Na ma ogetu o ma. Na mo nyina mo abo tu ama no. We dey say we dey. Ɛyɛ. Ɛbɛrɛ pɛ we wasa ato aso. Me. Sɛ wo kai na no hema no so ni Modikai. Ongai. Ekai. Modikai aye obi ho a kyɛ sɛ ɔyakoa. Edi hema ye na jusu obu afa no so yɛse ne hene ɛna Modikai hu sɛ owura na hene na odi no ɛnyɛ papa. Eti na na ɛbɔ ɔmo nsɔre ɛkɔ no ɔyere ho. Wɔn sɔre da. Ɛna hema sɛ me bɛ di hene wo nsɔre. Pa na ɔtwerɛ krata akɔ ɔhene nim. Sɛ ɔhene
nipa bi aba ɔman we mu a ɔmo ha yɛ na nafa apoma si fa wotwere yɛ kunkum ɔmo nyina mfiri wi ase deɛ wɔhwɛ awso no ɔte sɛ deɛ ne yara a wobɛnya na katua amen kyɛ sɛ ɔne awurade anante ba afei hema busa ansɛ nana eti ɛnkɔyɛ sɛ yɛyɛ te yɛ mamu na hɔhoɔ bi aba ha ɛbɛyɛ nsɛmfo saa nana wɔsɛ hwan na ɛyɛ saa na nana gye tum twerɛ nkrataa ne nyinaa na Mordecai tee ɔte yɛpɛ saa bɛ na Esther kɔdi hene ɔhema ɛna ɔkɔbɔɔ Esther ma ne yɛ sɛ Esther asɛm aba no wansɔre a wonom ma nyinaa yɛbɛku no hu sɛ tie bi ahemfie ɔno wonya ho tete na Esther asesa ntaadeɛ Mordecai yɛsusu denden firi atwiatam ntoma ne n'adie nyinaa tete wɔ kurom hɔ na Esther asesa ntoma ɛne adeɛ na ɔde akɔma no ayɛ sɛ ɔmo fira bu akyire bɛ yɛ no mu sɛ yɛte adeɛ da brɛ yɛtete nnua so yɛapempam yɛto ntaadeɛ ba ataadeɛ bi ɔde brɛ wɔ hyɛ na wapua ataadeɛ bi wɔ ha ɔde kyɛw koraa womfa nhyɛ da mebua m ka nkyɛ sɛ ɔboa ɛso ɔba wɔ dem sɛ na brɛ ɔyɛ bɔga bi ɔbrɛ wɔ adeɛ bi akyɛ ayɛ a momfa sika no mbrɛ yɛ ne yɛbɛkɔ dwom yɛkɔ mmɛkɔm ɔyɛ nimdeɛ ɛfɛ nso wɔ hɔ yɛbɛtɔ amen bisɛ sɛdeɛ meme na ɛhyɛteɛ na wobrɛ me mpaboa na nyɛ 45 a waha ho nam so obi akyɛm adeɛ mɛtɔn me ntimi ntɔn bɛgu aporɔ sɛ ɔte asa ɔkɔsesa wei no ɛna ɔsa soma ka kyerɛ Esther sɛ Esther ɛgya wei na hia o woka wa no twom a ɔno mfiefoɔ nyina mbɛsɛe na ɔsɛ me nansa sesɛ nea yɛkɔ ayi nkɔ ɔhene anim nanso me ne me nkurɔfoɔ yɛ mpaabɔ nso yɛ mpaabɔ na asɛm no kɔduru ɔresɔ anim ɛna Esther kɔɔ n'anim yɛ mpaabɔ no a kɔnya adɔm wɔ ɔhene n'anim na ɔhene tene pɔma na ɔbaa n'anim ɔsɛ di asɛm ɔsɛ wɔkyena meto pono wo ne Haman mommra seɛ metwa ntia na moba a deɛ ɔhu bɛmɛka kyerɛ wo ɔsɛ adeɛ kyee a mokɔɔyɛ no ɛna obusa sɛ wasɛm ne sɛe wasɛm a wohia no ɛte sɛ ahenni fa koraa no a mede bɛma wo wɔsɛ wɔhene yɛatɔ me ne me nkurɔfoɔ sɛ yɛnkunku yɛ hɔ na yɛ saa ohuhu ni Haman ɛna atɔ me ne me nkurɔfoɔ sɛ mo nkunku yɛ nana adeɛ no koraa wobɛnka bɛtumi atua ho kakora nka ha dwɛn na mogya a wobɛka guɔ no wontumi ntua ɛti ma me ne me nkurɔfoɔ moyɛ mmɔbɔ Bible sɛ ɔnsɔre firi ayi no ase na ɔhene ne ɛsram sɛ dwee kyɛ sɛ naso ne n'ani abere ɛna ɔsɛ ɔkɔfa brɛ so sam nwoma no mmerɛ me yɛkenkae a na ɔkɔhunu sɛ nnipa bi bɔ ɔhene pɔ ɛho pɔ sɛ ɔmbɛku no na ho na kɔkaeɛ sɛ na yɛ Mordecai ɛna pɔsu ɛbaa ho no Haman yɛagye adeɛ yɛ wode yɛ no bɛbɛdi wo nsɛm nya ho abɔtere ɛne awurade nante afei yɛmu sɛ sɛ ɔhene ɛbɔ nakoma mu pɔ saa no na Haman sɔre a wɔkɔ no na wɔde esu ne awerɛhoɔ ɔkɔ no kɔtoo ne yere na ɔsɛ n'adan na ɔsɛ asɛm aba no no ɔsɛ ei saa sɛ Haman yi a ɔno ka sɛ ɔmo nkɔsi dua bi Haman yi a wahyɛ ase ahwɛ n'anim yi wɔyɛ Hebrini deɛ wontimi ne da ɛsɛ ɔno ne ka sɛ ɔmo nkɔsi dua ne ɛkɔsɛn ɛsɛ obi de dua asi hɔ sɛ yɛde wobɛsɛn so a awie yɛ berɛ mu wɔ no wobɛdi nkonim amen